Sumaatin po ang pag-ibig at ang kapayapaang nagmumula sa Diyos. Minsan pa po kaming sa oras Yes, mujue Beni nyina kuma muhene. Yama yatie fu a wotie dwumadie nyina akwaba MCGI adwene Nnipa. Awurade mmoa na homo buru. Nyina yɛtumi abɔ mu asua Nyankopɔn nsɛm. Twerɛ nsɛm kronkron no. Asana yɛbɛto aso no. Ɛnam mpaebɔ so. Mama yɛmpaeɛ nsrɛ wo Nyankopɔn anim. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, sama-sama po kami umuusal mula sa aming mga puso. Aming mga pagpapasalamat sa iyo. Sa patuloy mong mabuhay pa. Sada ne da nyina wo ma ye ne mmere ne yakwanya sɛ yɛntenase na saa da sononkoi ɛmɛto yɛ ne yɛabrabɔ mu na yɛtumi atie wo nsɛm. Agya, yɛda wo ase wɔ adom a yɛnsa ka ɛfiri wo nkyɛn na yɛtumi atoa so ayɛ deɛ ɛhia yɛn. Yɛda wo ase wɔ ahommɔborɔ na wodɔ ma yɛn nyinaa titiri wo yɛn mma na gye a wogye yɛn daa ne da nyinaa woyi yɛn firi yɛn ho ne amanneɛ mu. Wode wo nsa ka yɛn nipadua na yɛtumi atena ase. Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu anisɔ na yɛn nyinaa mu no yɛsrɛ wo hɔ bɔnefakyɛ ma bɔne a yɛayɛ atia wo. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Bra yɛgu so tie wo nsɛm no. Yɛsrɛ wo sɛ soma honhom kronkron na bue akra a wobɛtie wo nsɛm akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnte ase yɛhunu botaeɛ nti a wama yɛn nkwa ne akwanya na yɛde atie wo nsɛm. Yɛate botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn nkwa no nso ase na da biara yɛtumi anya ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛmu sɛ ɛberɛ a yɛte aseɛ no wɔbɛka yɛn ho na yɛn nsa tumi aka daa nkwa a wɔhyɛɛ yɛn bɔ na yɛtumi ayɛ nnoma papa a wɔhwehwɛ firi nnipa a wɔbɔɔ wɔn nkyɛn. Awurade, yɛsrɛ wo ka yɛn ho wɔ yɛn dwumadie mu nyinaa mu. Biribiara wɔbɛyɛ wo tenanee akondeɛ. Yɛgyaa yɛn dwumadie nyinaa hyɛ wo nsa. Hyira wo ma a wɔboa na wɔda wɔdɔ ne tema adi na yɛtumi aduru nnipa bebree no nkyɛn wɔ wiase afanaa nyinaa. Bio, yɛsrɛ wo sɛ ma wɔsomdwie ɛnni hene wɔ yɛn nyinaa akoma mu. Yɛn mu nyinaa ne yɛsrɛ da wo ase. Ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Bumabati po kami sa inyo ng pag-ibig at kapayapaan. Live po tayo napapanood ngayon sa UNTV. Yɛde wɔdɔ ne asomdwie akyia mo nyinaa na mɔhwɛ dwumadie wɔ yɛn nkɔmmɔdibea afidie so IFRE Members Church of God International na dwumadie nso ɛredi yɛhim ɛwɔ MCGI nkɔmmɔdi afidie so. Yɛn anuanom a IFRE Members Church of God International yɛfiri Philippines ma mo nyinaa adwo.
At ngayong gabi ay makakasama po natin bilang bahagi ng ating virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid naman sa MCGI. Free MCGI, share them, anaasɛ Members Church of God International, share them, Cadiz City. Brother Joey Reyes, honum. Brother Joey. Magandang gabi din po, Kuya. Asadang kawin yung kupon. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan. At salamat po sa Diyos sa Da odo enchiya niya sumugye ang komamu nyina. Kasama po natin ang mga kapatid sa MCGI Cadiz City Chapter. Yadawe yung kupon asi. Sa yansi niya kunyade yung huwashe. Sa paggawaan ng mabuti po sa lahat. Dwumadie mo bi. Balik po sa iyo, Kuya. Brother Daniel, yasraw somewhere. Maraming salamat, Brother Joey Reyes, dyan po sa Cadiz City, kasama ang ating mga kapatid na nariyan ngayon, at pati na po yung ating mga kasama sa ating virtual audience. Sa iba't ibang panig din ng mundo na nakamonitor po naman sa atin ngayong gabi, sa lahat ng ating mga kapatid sa MC. Miya huduo. Ene ano mo sa one mo siya dwumadie huduo. MCG amon tuwaso nshire. Akyerɛ. At sa amin pong Mamaya ginaya mo, yatumi aso yan yung Nnipa so. Na abra yung gusto, na mo siya twerɛ kronkron mo twerɛ nsɛm, yan Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Nyame yɛ adom a April 24, yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛasua asubɔ nkyerɛkyerɛ foforɔ. Yɛn anidasoɔ ne sɛ mobɛka yɛn ho. Na moatumi agye yɛn mfɛre so. Na yɛba abɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Bɔde yɛbuntie. Yɛaboa ankasa mu na mobɛtumi ato adwene. Na nneɛma a yɛreka no ɛyɛ gyedie mu nsɛm a ɛgyina twerɛ kronkron mu twerɛ nsɛm so. Ɛnkanka sɛ wo nso wogye twerɛ kronkron no di a, pamra yɛnkare nneɛma ɛmfiri twerɛ nsɛm kronkron no mu. Na yɛsrɛ mo mmerɛ kakra sɛdeɛ ɔsomafoɔ Paul atwa ne nkrataa mu kɔma Romanfoɔ no, ɛne na afei gyedie firi wɔtie mu na wɔtie nam Nyankopɔn ana Kristo ho asɛm so ba. ma-develop sa atin yung pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Sabi nga doon sa 1:16. Yɛn bɛboa yɛn ma yɛtumi anyine yɛn gyidie wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mu. Ɛka no wɔ John 3:16. Asɛdeɛ wɔ Nyankopɔn dɔ wiase ni yie. Sɛ wɔde ne ba ɔwoo no korɔ no maayɛ na obiara a wɔgye no die no anyera na wɔanya daa nkwa. Mapag-aralan po natin ano ba yung extent ng pagsampalataya sa ating Na Jesucristo. yɛsua sɛnea yɛadeɛ wohia sɛ bɛgye Awurade Yesu Kristo adi. Doon dahil mayroong sinasabi na faith alone saves at wala na tayong anumang gagawin dahil mayroon pong mga katwirang nakapaloob sa Biblia na dapat din nating i-take into consideration. Pag-aralan lang po natin. Yun lang mang sinasabi dun sa Juan sa 14 po na kung tayo sasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, ang sabi po ng ating Panginoong Jesucristo, pagka sumampalataya Awurade Yesu Kristo, lalo ang wikang dakilang mga gawa. Isipin nyo to. aka sɛ obi biara a wɔbɛgye no wadi, mereka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ deɛ wɔgye me die no, mama yɛnhyɛ aseɛ. Ɛfiri John 14:12. Na mereka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ deɛ wɔgye me die no, nnwuma a meyɛ no, ɔno nso bɛyɛ na wɔbɛyɛ akɛse asene yɛnom. Enti asɛm a yɛreka ho asɛm wɔ ha no yɛ gyidie. Asɛ yɛbɛsan yɛkyiri na yɛkɔ Yohane ne nsɛm a deɛ wɔ John 3:16, deɛ twerɛ nsɛm kronkron no ka nie, na sɛ Onyankopɔn dɔ wiase nie, na wɔde ne dɔba a ɔwɔ ne korɔ maaeɛ, na obiara wɔgye no die anyera, na wɔanya daa nkwa.
Sa atin namang pagsampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, ang sabi naman niya pagdating Yan gyedie mu. Yan gyedie ye won ye nerade Yesu Kristo mu awaka se. John 14 verse 12. Mereka tramo no kuremu ampa ara. Enti yenmu ye rade Yesu Kristo no nsɛm. Ye ojimidie no. Enwuma meye no. Ano so no wobɛyɛ. At lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya sa na enwuma kɛse a ɛte sɛ na wabɛyɛ. sa Ama. Kaya po, mayroong gagawin na sinasabi ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi pala pwede naman Biribi wɔ hɔ no mu Awurade Yesu Kristo nating sumasampalataya ɛbɛyɛ. sa Kanya, tapos ay wala na tayong gagawin. Na yɛntumi ɛnyino nitra saa kɛkɛ. Po ng ibang konteksto, yung pagsampalataya lang. Kaya nga binabanggit na natin, ano po, Na yung sinasabi doon ogye Awurade Yesu Kristo di. Santiago, na ang sabi naman, nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gaway inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Kung i-Englishin po natin yan, ang sabi po dyan sa English ay ganito, ye see then how Na Awurade Yesu Kristo ka sɛ mohunu sɛ ɛfiri nnwuma mu na wɔbu wɔ nnipa bem na ɛmfiri gyidie mu nko ara. by faith only. Kaya po, meron pala pong kalakip na gagawin din tayo dahil hindi naman po pwede Na biribi wɔ hɔ no mu a ang sinasabi na yan. yɛbɛyɛ. Banal na kasulatan na ang Biribi wɔ hɔ no mu a Twerɛsɛm kronkron no aka a ɛwɔ sɛ yɛdi soɔ. inaaring ganap ang wika. Deɛ wɔgye die, Pananampalataya lamang, kundi ang wika ninyo mohunu sɛ ɛfiri nnwuma mu na wɔbu wɔ nnipa bem gaway na ɛmfiri gyidie nko mu ara. di sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Basahin po natin yan at i-consider din po natin ang sinasabi ng ating Panginoon. Nti mama yɛnkenkan Doon sa 14, na yɛnhwɛ deɛ yɛn Awurade Yesu Kristo reka no. ay gagawin din naman niya Ɔka no wɔ nkyɛmu dunan. Deɛ wɔgye no die no, at nnwuma a meyɛ no, mga gawa ɔno nso bɛyɛ. ito Na wɔbɛyɛ akɛseɛ a ɛsene yɛnom. ako'y paroroon sa Ama. Yun po ang nakasulat. May gagawin. Gagawin din Na me deɛ merekɔ agya no nkyɛn. yung mga Ano gawa nti, aking ɔno nso bɛyɛ kaya po kapag nnwuma a mahyɛ anaasɛ nnwuma a meyɛeɛ no, ang nakapalo nnipa no nso bɛyɛ bi. kaya nga ng Na sɛ yɛkasa afa gyidie ho a, pananampalataya po kasi adeɛ a ɛwɔ ha yi no, sa Kristo ɛmu dɔ. Ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ yie, ɛwɔ sɛ yɛdɔ so do so mu. Sɛdeɛ yɛdi kan yɛka no, Awurade Yesu Kristo mu gyidie ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hia. Nanso wontumi nyi Yesu nitra saa kɛkɛ na asa. Yɛnyɛ Awurade nni kɛkɛ na asa. Ɛyɛ Twerɛsɛm no mu nokwasɛm a ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ. Paul ne nkrataa mu no, wɔ 1 Corinthians, Korintofoɔ nwoma edi kan eti 12:2. Na sɛ mewɔ adi yie asɛnka, na menim ahuntasɛm nyinaa, na nimdeɛ nyinaa, na mewɔ gyidie nyinaa, na metutu mmepɔ, mpo na menni dɔ a mensɛ hwee. Ɛno nti, yɛn ne nneɛma no mu baako nso a ɛka ho bie. Gyidie wɔ hɔ yi, ɛtwa sɛ ɛne wɔdɔ ne nam. Sɛdeɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ɛsie. gagawa yun ng mga gawa ang wikang aking ginagawa. Deɛ wɔgye me die no, Mga gawa. nnwuma a meyɛ no, ɔno nso bɛyɛ bi, na nnwuma akɛse a ɛsene yɛnom Palatayang na sinasabi wɔbɛyɛ. sa Biblia sa 2:22 ng Santiago. Nokorɛ gyidie no, Ang wika. yɛaka ho asɛm wɔ twerɛ kronkron no mu. James 2:22. Twerɛ kronkron no sɛ, wahunu sɛ ne gyidie ne ne nnwuma na ɛyɛɛ adeɛ. Na ɛfiri nnwuma mu, ana ɛfiri nnwuma no mu na gyidie no wie pɛyɛ. Ikasasakdal para maabot natin ang kasakdalan ng ating mga pananampalataya. Ante biribi wɔ ha yi a Gawin ɛwɔ sɛ yɛyɔ. ng ating
na yɛtumi aduru yɛn gyidie pɛyi mu. Biribi wɔ hɔ no ma yɛbɛyɛ. Utos ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi niya dun sa 28 at 20. Ɛne sɛ yɛbɛyɛ sɛtie ama Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Ɛka no wɔ Matthew 28 verse 20. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ, wɔni deɛ mahyɛ mu nyinaa so. Ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Pag sinabi po yung Na hwɛ, mene mo wɔ hɔ na nyinaa de kɔsi wiase awiye. ipinatuturo ng ating Ano nti? Kristo yung pagganap Sɛ Awurade ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ nko adeɛ a yɛbɛyɛ. Awurade Yesu Kristo ahyɛ sɛ yɛbɛhwɛ ne yɛdi ne mmara nsɛm so. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi adi ne mmara nsɛm so abra yɛnnim nea ne mmara nsɛm no ɛyɛ. Ɛno nti ne yɛretɔ nsa afrɛ mo mommra na yɛnsua adeɛ na yɛnsese na yɛnkari. Ɛnyɛ sɛ bia yɛbɛyere mo na yɛto yɛn gyidie gu mo so. Ɛno no nyɛ yɛn tirimopɔ. Yɛn tirimopɔ nyinaa ne sɛ kayo po ang tumimbang kung nasa Biblia nga ba, nakasulat nga ba. yɛne mo bɛka Nyankopɔn asɛm. Yɛbɛkenka atwerɛ kronkron mu akyerɛ mo. Kasi kung minsan, baka may nakasulat, hindi natin pinuha yung kabuuan kung Na- ano yung nilalaman, ano yung konteksto. Kasi Nneɛma a talagang mga yɛhunu sa Biblia, kagaya noong nandoon sa twerɛ kronkron mu nsɛm. Efeso, no? Yɛwɔ nneɛma bi wɔ twerɛ kronkron no mu a sɛ na wɔatwerɛ no wɔ Oforisuo nwoma no mu. Yung unang bahagi po ng sulat ni Pablo. Ephesians 2. Sa 2 at umpisahan natin siguro sa 4, ano? Ang sabi po dito, Ephesians 2 verse 4. wika, palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Nanso Onyankopɔn a Nakita na niyo, mmɔborɔhunu dɔɔso no nam ne dɔ bebree so a at wag niyo ɔde dɔ yɛn no so. ibig ng Diyos Na Onyankopɔn ne dɔ nti i-express ɛna yɛn wɔ hɔ. Na mɔma yɛn werɛ mfiri sɛ Onyankopɔn ne dɔ a binigay niya yung ɔka ho asɛm na wɔdi ho adanse sɛdeɛ wɔaka no wɔ John 3:16. palataya sa kanya. Huwag niyo Ɔde ne dɔ ba a ɔwɔ no korɔ no mae. na walang hanggan. Na Ngayon, yun ang wikang Diyos. Palibhasa obiara wɔgye ne die no anyera dun sa 2 at na wɔanya daa nkwa. dahil sa kanyang malaking Esiane sɛ ahomɔborɔ ne wɔdɔ abu wɔ Nyankopɔn so nti, bagamat ne dɔ kɛseɛ nti, ɛna wɔdɔ yɛn na sɛ ne yɛwu wɔ bɔne mu mpo kora no a consider ɔdɔ yɛn. Ɛberɛ bi baeɛ a sa anong reason? Dahil na yɛbu yɛn sɛ yɛyɛ awufuo. dahil patay tayo dahil sa ating mga kasalanan. Ɛfiri sɛ Nakakagawa ka ba? yɛn bɔne nti Patay ka nga dahil sa kasalanan. Hindi mo ɛna ma yɛwuiɛ. yung kalooban Na sɛ yɛwu a biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɔ ana? Daabi, bɔne nti buka sa kasalanan. yɛwu. Bagamat Ɛnyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ wɔ Nyankopɔn apɛdeɛ. binuhay Aberɛ a wawu wɔ bɔne mu. nakalakip ni Kristo. Na sɛ pamagitan ng yɛn bɔne nti ɛna yɛwu a Onyankopɔn ama yɛn Kristo tayo, wɔnam gyidie so na ɔbɛgye mo nkwa. nandoon tayo dati na naging dahilan bakit tayo ay Wagye yɛn afiri patay. bɔne mu. Ibig ng Diyos Baabi a na kane yɛwɔ, buhay ɛno nti na bɔne sa pamamagitan ama yɛwu. Nanso Onyankopɔn ne dɔ nti, ng yɛama yɛn nkwa wɔ Kristo mu. Yɛnam adom so biyaya. agye yɛn nkwa. Naligtas tayo dun sa pagiging patay. Enti yɛnam saa adom no so Tayo. Kasi agye yɛn nkwa. yung patay, Enti yɛyi yɛn afiri kasalanan. Anong nang owuo mu. Kane ne yɛyɛ awufuo. ay Bɔne mu na ne yɛyɛ awufuo. kalakip niya at pinaupo Na kasama niya deɛ na siiɛ, kay na wanya ne yɛn ne no, mga panahong darating na wɔde kayag niyang na daan ng kayamanan ɔde sa kanyang yɛn ne no abɔ sa mu kagandahang loob sa atin. sɛ wiase a ɛrebɛba no wɔbɛyi n'adom ahonya ɛboro soɔ no adi. Sa pamamagitan Na adom na wɔde nam gyidie so agye mo nkwa. naligtas tayo Ɛmfiri mo ara, ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ. at naging Enti kung bakit ikinonsider tayong ɛyɛ adom na yɛnam so de agye yɛn nkwa afiri bɔne mu. Sumampalataya tayo sa Ɛno na Kanya. yɛbu yɛn sɛ yɛyɛ awufoɔ. Yɛnam adom so na yɛyi yɛn firi saa nneɛma no mu. Ɛfiri sɛ yɛgye no di, yɛnam gyidie so gye no di. Na ɛmfiri mo ara,
na mmom ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ. Ɛyɛ atom a Onyankopɔn de ama no. Ɛno nso na ɛnam na yɛyi yɛn afiri awufuo mu. Ɛyɛ bɔne. Na ntoasoɔ mu na sɛ ɛmfiri nnwuma mu a obiara ahoahoa ne ho. Ɛne sɛ ɛmfiri nnwuma mu na obiara ahoahoa yɛn ho. Yɛyi yɛn firi owuo mu yɛnam adom so na gye yɛn nkwa. Ɛmfiri nnwuma mu ɛfiri sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi ayɛ adwuma saa berɛ no. Ɛfiri sɛ na yɛn bɔne nti yɛwu Kristo di. Sɛ yɛnam adom so ɛna agye yɛn. Yɛnam ne mu gyidie a yɛwɔ no so agye yɛn. Na ɛmfiri yɛn ara yɛn nnwuma mu ɛfiri sɛ saa berɛ no ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi ayɛ adwuma yɛn bɔne nti na yɛyɛ awufoɔ. Nanso yɛgye Awurade Yesu Kristo diiɛ no yɛyi yɛn afiri owuo mu. Wama yɛn nkwa. Yɛyi yɛn afiri bɔne mu na ɛno akyiri dɛn na ɛdi soɔ. Awurade Yesu Kristo kaa sɛ John 14:12 ɛsɛ mereka akyerɛ mo nokorɛ mu mereka akyerɛ mo sɛ bɔne nti na mo awu. Yɛbra ne yɛwɔ bɔne mu no ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtumi ayɛ biribie. Enti yɛbu yɛn sɛ yɛyɛ awufoɔ. Na yɛgye Awurade diiɛ no yɛnam adom so agye yɛn nkwa. Agye ama yɛn nkwa afiri owuo mu. Yɛyi yɛn afiri mu ɛfiri sɛ yɛgye yɛn Awurade Yesu Kristo di. Na ɛnyɛ sɛ yɛn ara yɛn nnwuma ntira. Ɛsɛ sɛ yɛgye no diiɛ no Awurade Yesu Kristo sɛ mereka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ John 14:12 sɛ deɛ wɔgye me die no nnwuma a meyɛ no ɔno nso bɛyɛ. Na ɛyɛ adom na wɔde agye yɛn afiri bɔne mu. Ɛnyɛ yɛn ara yɛn nnwuma so ɛna yɛyi yɛn firi bɔne mu. Ɛmfiri yɛn nkasa yɛn nnwuma bi sɛ saa Awurade wontumi nyɛ adwuma na obiara ahoahoa ne ho. Na mɔma yɛnyi nsɛm ne adwene wɔ mu ne mfiri mu. Ephesians 2:10 yɛn toa so. Na yɛn adwene a wɔyɛ ɔbɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa a Onyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛn nante mu no. Enti wɔn a wɔgye yɛn Awurade Yesu Kristo dii no a yɛyi wɔn mu afiri awufuo mu no a na yɛsie wɔn mu wɔ bɔne mu no. Yɛnam n'adom so ayi yɛn afiri mu ankyɛ mu du. Ase na yɛn adwene a wɔbɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa. Ɛno nti yɛbɛyɛ adwuma. Nanso biribi wɔ hɔ no mu a ɛwɔ sɛ yɛyɔ. Ɛnti na wɔka no wɔ John 14:12. Ɛsɛ mereka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ deɛ wɔgye me die no nnwuma meyɛ no ɔno nso bɛyɛ. Na wɔbɛyɛ akɛseɛ asene yɛnom. Na sɛ yɛgye no di a Kristo sɛ nnwuma a meyɛ no ɛno nso na wɔbɛyɛ. Na nnwuma akɛseɛ sene yɛnom na wɔbɛyɛ. Na saa nnwuma no awieyɛ. Ɛka do wɔ James 2:22 wɔahunu sɛ ne gyidie ne nnwuma na ɛyɛɛ adeɛ. Na ɛfiri nnwuma no mu na gyidie no wie pɛyɛ. Ɛnyɛ deɛ wobɛtumi afiti prɛko pɛ no wɔgye adie nanso wompɛ sɛ wobɛyɛ adwuma. Wontumi anyi Yesu ni abra wompɛ sɛ wobɛyɛ n'apɛdeɛ.
ante say ya gye Nyankopɔn di nko ade ye wo biribi yo ye wo biribi papa bi wo hɔ no mo a ye bɛyɛ inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng na pananampalataya. twerɛ kronkron no sɛ bohunu sɛ efiri enwuma mu na wobu wɔ nipa bem na mfiri gyidie nko ara mu na sɛ yɛgye Awurade Yesu Kristo di a ɛne yɛbɛyi yɛn afiri bɔne mu Magiging isang bagong nilalang tayo. ɛna sɛ yɛgye no di a yɛbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ abɔdeɛ foforɔ wɔ Kristo Yesu mu Alin yun? Yung mabubuting gawa. na Onyankopɔn na siesie nea yɛbɛnante mu wɔ no ama yɛn na yɛn mu yɛ nnwuma pa ɛwɔ sɛ ehia sɛ yɛyi yɛn afiri awufuo mu awie no yɛyɛ adwuma foro sɛ deɛ wɔgye Awurade Yesu Kristo odie no ɔbɛyɛ nnwuma a Awurade yɛɔyɛ no na wɔse nnwuma kɛseɛ sene yɛn nom Eh ano po yung mga na mɔbɛyɛ na medeɛ mɛrekɔ agya no nkyɛn nneɛma bɛn ne yɛbɛyɛ yi ɔse mɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔni deɛ mahyɛ mu nyinaa so Matthew 28:20 mɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔni deɛ mahyɛ mu nyinaa so ano yung ibig niya na gawin natin. na sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ neɛ wahyɛ yɛn sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ neɛ wɔpɛ sɛ yɛyɛ no mama yɛhunu saa nneɛma no mama yɛhunu Kristo mmara nsɛm Hindi rin naman po sapat na ɛno so na ɛwɔ sɛ yɛdie ɔkwan bɛn na ɛbɛfa so de ayɛ adwuma gawin. Sabi niya, ɛfiri sɛ wontumi nka sɛ wonim mmara no nanso wonnim sɛdeɛ ng paggawa, wobɛyɛ no wɔ alam din po na mɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ din pa rin. wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so nti yɛwɔ ɔkwan a ɛwɔ sɛ yɛfa so di mmara no so wɔ ɔkwan a ɛwɔ sɛ yɛfa so de mmara no yɛ adwuma na yɛwɔ Onyankopɔn ne nsɛm na ɛtenetene yɛn We'll just walk you through na mga sinasabi ng banal na kasulatan na pinaniniwalaan namin and try to weigh things out. yɛbɛyɛ adwuma sɛdeɛ twerɛ nsɛm kronkron no seɛ yɛkare nneɛma ahwɛ Ba yun, yung sinasabi ng banal na kasulatan na yun, dapat ko bang tanggapin o hindi ko ba dapat tanggapin? Ano ba ang maganda? deɛ twerɛ nsɛm kronkron no ɛka no Ito ba talaga? ɛwɔ sɛ yɛgye to mu anaasɛ ne kwan sɛ yɛgye to mu First and foremost, humingi tayo ng awa yɛnye ni anaasɛ ne kwan sɛ yɛgye die sa atin pong mga mama yɛnsrɛ Onyankopɔn wɔ anim adom yan naman po yan na ating binabasa. Pwede po ninyong ɛberɛ a yɛtie ne nsɛm ɛfiri sɛ twerɛ kronkron ne yɛbɛkan libre lang po yan. Meron kayo pong mobɛtumi atwe iba't ibang mga yɛn digital twerɛ kronkron no bi Apple po kayo, o meron kayo pong Android o Huawei, nandyan po mobɛtumi anya anaasɛ mobɛtumi basa nyo po at may kukumpara nyo. atwe ɛwɔ kasa nkyerɛaseɛ bi foforɔ a wopɛ mu de ɛyɛ Google Play Store wɔ hɔ iOS ɛnom a twerɛ nsɛm kronkron no ɛka ɛne nneɛma a yɛreka no sesie no Binabasa sa Biblia, kayo po ang magpapasya. Paniniwala yɛbɛhunu nneɛma a yɛkenkan firi twerɛ nsɛm kronkron no mu na mo amu na mobɛto adwene mobɛgye adi anaa monnye nni ɔma yɛnkenkan yɛtwerɛ nsɛm kronkron no ɛnti namin layo na makipag-away. yɛn ne frɛ a yɛrefrɛ mo wɔ yɛbɛsan yɛabɔ so bio yɛde tirimopɔ bɔne tia wɔ bi biara na mmom yɛpɛ sɛ yɛn ne mo kyɛ yɛn gyidie Pablo, kung sumasampalataya man ako, meron man akong ɛfiri sɛ ɔwɔtɛn ne Paul se pananampalataya, pero wala, na sɛ megyidi a wala din akong kabuluhan. wogyidi a wo na sɛ mewɔ gyidie Sulat sa mga taga mewɔ gyidie nyinaa na sɛ menni wɔ dɔ a pag-aralan mɛnsɛ hwee yɛn deɛ wɔtwerɛ kɔma Korintofoɔ no awa ng Panginoon ay magawa ang aming bahagi wɔ Awurade mmoa ne nna hɔ mmɔborɔ mu pag-ibig na amin pong maipag. adeɛ baako a yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ Ano yung aming pinaniniwalaang alam naming mabuti, yung paggawa ng kabutihang itinuturo adeɛ baako a yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ na amin naman yɛbɛyɛ nnwuma papa a tulungan Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn aberɛ nnipa mu nyiyimu biara anim ating mga kapwa-tao, di man ɛno ne adeɛ a yɛrebɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyɛ pas po ang MCGI aboa yɛn yɔnko nnipa Church of God in na sɛ mpo mu ne yɛn ne gyidie kuro mu kora no a kami ay MCGI anaasɛ Members Church of God International ng Diyos. yɛbue yɛapono ɔkwan ketewa biara a yɛbɛtumi afa so aboa Bahagi na Onyankopɔn ne pa asom so na amin pong ipinag-aanyaya na afei so kung darating na mass indoctrination. yɛne mo nso watumi akyɛ Onyankopɔn asɛm Araw po ɛno nti na yɛretɔn nsa afrɛ mo Onyankopɔn yɛ adom a yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ bɛba no April 24 dwoɔda lakad po ɛwɔ ang aming munting paanyaya na ito. Inuuli Ghana ha mu mmerɛ mu yɛne da so wɔ no sɛ mobɛtumi aba abɛka yɛn ho liban sa maibahagi ang aming pananampalataya
aral ng Diyos na aming sinasampalatayanan. Basahin lang po natin sa ating mga banal na kasulatan. At ganun din po ay nag-aanyaya kami sa inyo. Meron po tayong MCGI channel. Pwede nyo po ma-download din yan o ma-download o ma-like, share, and subscribe. Rather, mapanood nyo po. Meron po tayong iba't ibang mga uploads dyan na maaari po ninyong mapag-aralan, maaari po ninyong makapulutan ng mga katwiran na pwede naman natin po Wobɛtumi yɛtie dwumadie no ɛwɔ yɛn nkɔmmɔdi bi afidie so. Ɛno na mobɛtumi ahunu tene ne nsɛm ne ayɛyie nnwom, gyedie mu nnwom ne nkuranhyɛ nnwom a mobɛtumi atie. Yɛsrɛ mo ada. Mobɛtumi asubscribe MCGI channel. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a berɛ biara nkyerɛkyerɛ foforɔ biara bɛtɔ mu no mobɛtumi atie. Na sɛ yɛhwɛ mpuntuo ne nnɔma papa a atwa yɛn ho ahyia ɛne nneɛma a yɛnim a mpo yɛawofoɔ anaasɛ ɛbaa nnipa mu a yɛwɔ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Saa ara nso na ɛbaa a wɔ mu a mpo nkraman ɛforo wɔn ho ɛwɔ ɛma foforɔ. Ɛmore yɛfrɛ ne sɛ cross gender anaasɛ ayɛ kraman foforɔ bɛforo kraman foforɔ bi na wɔn wo a wɔn awo su foforɔ. Na so munim sɛ twerɛ kronkron no akasa atia saa no mɛ dadaada. Na cross breeding yɛn yɛ wɔ kwan na sɛdeɛ ka ne borɔfo kasa mu no yɛn yɛ wɔ kwan na yɛde nneɛma ahodoɔ mmienu frafra. Tɛtɛɛtɛ no nnipa ɛfa ɛyɛ mmoawa ɛma wɔn moforo mmoa su foforɔ na wɔmatumi awo su a moforo sɛ ɛdi mu. Na adeɛ a wɔta ayie no ɛyɛ ɔmofa aba bi na ɔmode afra aba foforɔ na atumi aso na ama wɔnom anya mfaso kɛseɛ te sɛ Yorkshire ɛwɔ mprako mu. Wɔn anya ahoɔden ntɛm ɛna sɛ wɔn wo a wɔn mma no yɛ akɛseɛ ɛna Duroc no wohwɛ wɔn su a ɛno mmom so nnipa ani bebree. Nti yɛma aboa foforɔ aforo aboa foforɔ no ne nyinaa wie wɔ adeɛ baako mu na atumi aso anaa atumi awo nsɛsoa a ɛdi mu. Saa ara nso na ɛbɛyɛ aduane mu a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho so yie. Wɔma aboa foforɔ bi aforo aboa foforɔ bi no ɛmfa ahoɔden pa mmerɛ aboa a wɔbɛwo no na ɛmfa so bɔne anaasɛ nsunsuanso bɔne a ɛde bɛnie. Ɛfiri sɛ wɔmfa awofoɔ no su ɛsɛ nantwie a wɔtumi wo. Yɛn ɛyɛ adeɛ a wɔmoforo mmoa foforɔ na nantwie foforɔ yɛwɔ nantwie so foforɔ. Na saa nantwie foforɔ no kɔforo nantwie foforɔ a wɔn sɛ ɛde ɛma nam no yɛ papa anaasɛ no na ɛma nam no yɛ kɛseɛ a wɔtɔn bɛnya so mfa so. Ɛnɛ so ɛnte sɛdeɛ yɛsɛ bɔɔ no a na wusuo teɛ. Na mprɛ pii no yɛma mmoa foforɔ ɛforo mmoa foforɔ te sɛ sebɔ ɛna gyata. Na yɛma gyata beri nini afro sebɔ bedeɛ. Na sɛ wɔwo a na yɛafrɛ ne sɛ liger gyata sebɔ anaa sebɔ gyata. Ɛma aboa ne bɛyɛ kɛseɛ. Ebi wɔ hɔ no mo so mofa ɛyɛ sebɔ nini mama afro gyata bedeɛ. Ɔmo wo nkwalaa na bi wɔ no ma nkwalaa no yɛ nketewa. Wɔmo sɛ wɔn mo papa no nanso wɔmo fa wɔmo maame gyata ne sebɔ gyata ne suban wɔmo ntumi enyini ɛho ntumi nya biribi papa biara. Te sɛ wolfin ɛna dolphin, whales ɛna dolphin. Yɛn ne mmoa wa na sɛ nsumu nom ɛne nsumu mmoa ahodoɔ no ma wɔn aforo na wɔn awo ade foforɔ. Kilowis ɛne dolphin wɔn nyɛ baako. Deɛ ma amowo wɔn nsa so wie ma ne nya nsusuanso bɔne ne sɛ
wonya nufusuo pima wane manifest abofra ne so kyene mama esoro kyene maame ye wo de fa ne say zebroid e man no fro ponko foforo ensunsanso ne nya ensunsanso papa na ensunsanso e de ba no e ma akola no anasa abo obewo no ne be ye ketekete gib eye aponche ne wodwan a ya ma no afro won ho enti eba moa mu a enya moa nko ne ma won moa ne fro moa foforo impo nnuaba mu ene afuo mu enen kama ya se nnuaba ahodo eye sene omode nnuaba foforo frafra aba foforo dua na de ye no ba na sinus fruit omo fa aba ahodo mienu na won ama no awo yentume mpo Mama yen hwɛ de twerɛ kronkron no ɛka fa cross breeding no nang magkakaibang species nasa Biblia yan pakinggan niyo ang 19:19 ng yen mo na nneɛma ɛwɔ twerɛ kronkron no mu mama yen kenka Leviticus 19:19 muni mahyɛdeɛ so ɛma wafie buwa inni afrafra ɛmforo wɔn ho wafuo enso ɛmfa adeɛ ɛmfrafra nnua mu enuanom de mo nhwe wo wonyankopon ka kyerɛ Israel fo ne se monni mahyɛdeɛ so ɛma wafie bowa inni afrafra 3,500 years ago yɛn di ho adanse sɛ ne wonyankopon ka ne yɛ nokore ɔka yɛn fiempem miɛnsa ahanum bia bɛsenansa kra na enipa ma emmoa afrofro won ho adi afra de fa ne se clone nansa na beba no na wonyankopon tene mfiempem mienu bia ba mfiempem miɛnsa ahanum bia bɛsene nagproduce sila ng light omama gata ne sebo afro ana wa ba ya fa ne se gata sebo na se laiga ema boa ne bɛyɛ kɛseɛ na so munim ne yeto aboa no saa emmoa te sei no enma won munya nsunsuanso bɔne ɔmo ka gata ne sebo bom na ba bɛyɛ laiga na gata sebo ebinom nso ɛde afurumu pɔnkɔ ne zebra bom na ba bɛyɛ adeɛ foforo ene ɔmo ma gata ɛyɛ bedie no ɛforo sebo ne ni saa mmoa yi a Oma won mo fro won ho di afira no wonyankopon mpe yen di ho adanse se twerɛ kronkron e ka no kore enfie mpempem no na eba abesene ansa na nipa bete ase no mahunu se mfa so mra nipa no na e wo twerɛ kronkron mu dada mama yen kenka ne yen hwɛ mfa so bɔne a anasa nsunsuan so bɔne a e wo saa ne omayimu aye laiga yama gata nini afro sebo bedie na won mawo na isa no se gata huduo bebre na omoma emmoa huduo afoforo won ho na womo wo a enipa won mu nimu no omo nim sɛ saa moa wei ebre efri bra ye wo won no mo nche no wo mo awu efri sɛ sebo gata ana gata sebo wo mo soso kyane wo na wofo na isane sɛ won mo soso nti no emma awo mu wo no sebo ne bre atoda kra na wo fam wu awo mu na so wo man no mpese wo mo de wo ma adwene bedi saa ne omayachi de pabone fa wo ye saa ne omayo aba ne be si won mo kwan ema won ma ye ndoma boni obi biara wo dwene mmoa ho no wonim se yen ya de boni a nkrofo wo ye frise emmoa wei wonum ebre ewo wona wo mu na afinso won mo awo asene mu omunya won nseso emfa pomodene papa mre won wanche na won mo awu
na botaeɛ baako nte wɔ bi ma gyata aforo sebɔ no ɛnyɛ ade papa biara na mmom sɛ wɔno pɛ ne mfa so hunu ama nipa tua ne kakɛse nti na ne ɛwɔ saa nsɛnkaeɛ mu yɛ nokorɛ berɛ suom na nsi na yɛwɔ gyata ahodoɔ ɛwɔ sɛ hwɛ sebɔ asuro gyata mmoa bebree no asuro gyata nti twerɛ kronkron ne frɛ ɛyɛ gyata sɛ ɔyɛ wire mu hene monim sɛ gyata wɔn nsuro mmoa akɛseɛ nti yɛntumi mma sɛ gyata ne sebɔ ɛbɛtumi aforo awo ama no ayɛ yie fi sɛ ɛsono wɔ biara nti wohwɛ wɔ nipadua su no a ɔbɔ adeɛ no abɔ wɔ bia ne ne nsa so wɔ nti wɔ Nyankopɔn no ɔbɔ adeɛ no wankasa mu ka akyerɛ yɛn sɛ ɛmma wafie mmoa inni afrafra ada na twerɛ kronkron ne ka saa nneɛma yi afei yɛhunu deɛ nti a twerɛ kronkron ne ka saa yɛn kyerɛ sɛ yɛnim wɔ bi a wɔnim sunsuaso bɔne a ɛde bɛbrɛ ɛmmoa wɔn mo di afrafra adeɛ ne yɛbɛka wɔma gyata ne seba afoforo wɔn ho no sunsuaso ne yɛ sunsuaso bɔne ɛma ɔmoma ɔmobɛwo no yɛ mmerɛ nkyɛn na wɔn mo awu nti ɛbɛwi ahyɛ na ɛmmoa no ase ɛhye ɛti wɔ Nyankopɔn na wɔbɔɔ yɛn no wɔnim waka no twerɛ kronkron na yɛn yɛ no kwasɛm ɛse wɔafuo nso ɛmfa adeɛ ɛmfrafra nnua mu ɛnɛ ɛno ne adeɛ a yɛhunu ɔmofrɛ no sɛ gynamos nnuaba no na wɔn de afrafra mmoa nnua nwura wɔn de frafra no wɔn adua wɔn adeɛ biara a ɛwɔ nkwa na etumi di nsesa wɔn ayɛ nkae sɛ twerɛ kronkron no mu wɔ no Onyankopɔn pɛ na wɔn nsesa wɔn mu na nsakyerɛeɛ ne adaneɛ nniye wɔn deɛ ɔbɛtoa so ɛmmoa bɛtumi asesa Onyankopɔn ɔmpɛ sɛ yɛbɛde nnua bɛfrafra mu adua ɔmpɛ sɛ ɛmmoa bɛfrafra aforo wɔn sɛ wɔyɛ saa no a ɛma ɛmmoa no nya nsunsuanso papa anaasɛ mfa so pa ana botaeɛ nti a wɔbɔ wɔn Onyankopɔn ɛmpɛ ne sɛ nti na sɛ mmoa no ase bɛhye ɛna aduaba no nso ase bɛhye nti na Onyankopɔn ɛmpene sɛ ɛmmoa ne nnuaba bɛdi afrafra na yɛsan so ato yɛn ho agu mmɔntene so bisa nnipa ɛyɛ nsɛm foforɔ sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ a wɔn mo firi sɛ mfasoɔ bɛn na yɛbɛnya afiri mu mɔma yɛnhwɛ wɔn mo adwenkyerɛ na yɛhwɛ deɛ twerɛ kronkron no nso wɔka fa ho Ang pagiging benepisyo ko sa aking pagiging yung sa na emfasoɔ no deɛ emfasoɔ a kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ mpaebɔfoɔ no kumbaga kahit ikaw ay medyo na lulungkot, pag ikaw naman ay sɛ yɛba amanneɛ mu a malakas ang iyong kalooban, na sɛ bia yɛdi awerɛho a kahit hindi nakikita natin na sɛ wowɔ gyidie nko a deɛ wowɔ akukuduro sa palagay mo ang na ebia na wohunu awura wontumi hunu Awurade Yesu Kristo mpo ne mpo deɛ yung po nga yung nanso wɔn hunu yɛn
ade edi mu ne si yɛbɛyɛ mpaebɔfoɔ na sɛ yɛ mpaebɔfoɔ amfa so ɛwɔ mu nie deɛ di kan wɔnkyɛ da nwunwene bebree wɔ abotɔyam ahia sɛ da no da gyina yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnabusua abrabɔ bɛwie wɔ ne yie na sɛ mebɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ a mebɔ mpaeɛ sɛ wɔhwɛ mabusua kanka memma mmienu mempɛ sɛ wɔn bɛyɛ ano nti na daa no da gyina mebɔ mpaeɛ sɛ ɔnnya yɛn hɔ nkanka me maame medeɛ m'ani gye abere biara mebɔ mpaeɛ meda wɔ Nyankopɔn ase sɛ wama me mma ɛno ne wɔ Nyankopɔn akyɛdeɛ ma me medeɛ ɛyɛ mmoa kɛseɛ ma me ɔbere sɛ wasa me maame yadeɛ na wofiri sɛ dɛn na wodwene sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ amfa so bɛn ne yɛbɛnya afiri mu na yɛmfa so ɛwɔ mu wɔ no sɛ yɛnwu akyiri yɛbɛnya nkwa na empire yɛwɔ mu wɔ no yɛbɔ no sɛ wɔ Nyankopɔn de me bɔne ne nnipa foforɔ nso bɔne bɛkyɛ ade a metaa sere wɔ Nyankopɔn no sɛ wɔmma me ahoɔdene apɔmudene ne nkwa tentene na yadeɛ biara amma yɛne sɛ mebɔ mpaeɛ a menya ahotɔ mɛmɛ deɛ mebɔ mpaeɛ da biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɔ yɛn ho ban yie na afiri akwanhyia mu ansa na mmɛda no mebɔ mpaeɛ efiri ba na meyɛ abɔfra abere biara me ne me maame nam yɛbɔ mpaeɛ ɛna nhyira a yɛsrɛ firi ne nkyɛn nyinaa wɔde ma yɛn na medeɛ m'ani gye abere biara a mɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ no me mu yɛ ha metenka bi sɛ wobi wɔ soro da koro light kyerɛ me ɛwɔ Manila sɛ wahu no kanea akye me ɛhyɔke me pɛn sɛ wahu no me ho nyinaa hyehyeeɛ mede adeɛ di kan ba ma adwene mu ane sɛ Awurade Nyankopɔn ɔno me mmɔbɔ ɛnɛ meda so mete ase na mɔmma yɛ ne werɛ mfiri wɔ Nyankopɔn sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ a ɛmfasoɔ a ɛwɔ mu no sɛ ɛma yɛ n'asomdwie abere biara mɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ no mehaw to twa na mɛmɛ deɛ mpaebɔ kyerɛ sɛ mɛda wɔ Nyankopɔn ase wɔ nneɛma a wama ho kwan mama me nkwa ne ahoɔdene na mpaebɔ kyerɛ sɛ yɛde yɛn haw ɛto n'anim na sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ a wakoma so nyɛ abotɔyam Lagi kang may kasamang Diyos. Hindi ka niya pababayaan. Natutuwa ang Diyos pagka tayo. na yɛyɛ mpaebɔfoɔ a Onyankopɔn nnya yɛn hɔ na Onyankopɔn nso ani gye Pagsusumbong sa Diyos, pagdaing, na ang mga problema mo, yɛbɛsrɛ Onyankopɔn yun ang nakasulat ɛde yɛbisadeɛ ato n'anim sa isnang na yɛaka yɛ haw nyinaa kyerɛ no ɛno ne adeɛ wɔ twerɛ kronkron no mu Filipifoɔ nwoma 10:9 mɔnna ɛnwene biribiara ɛnha mo ho na mmɔmmade nyinaa mu mfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ɛne aseda ɛma mo adesrɛ ɛnuru Nyankopɔn asu mu na wɔ Nyankopɔn n'asomdwie a ɛtra nteaseɛ nyinaa sɔ no bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu mu ito sa karanasan ko po sa iglesia. Pagka modeɛ monhwɛ o meron kang kabalisahan, meron adeɛ mafa mu ang utos pala, wɔ twerɛ kronkron no mu wag ka wɔ asafo yi mu ne sɛ sɛ wɔwɔ ɔhaw wɔwɔ dadwene a
wode ane sa wobɛbɔ mpaye Nyankopɔn se ɛna nwene biribiara ha wo ho wode ane so bɛbɔ mpaye na mpaye bɔ so ka wakosɛm wabisadeɛ akyerɛ wo Nyankopɔn nneɛma wo hia na mo aseda ne mpaye bɔ so ka kyerɛ wo Nyankopɔn na wo Nyankopɔn na sumdue a atrante ase nyinaa so no bɛhwɛ mo akoma na waadwene so Kristo Yesu mu na sɛ ɛyɛ mpaye bɔfo a da yɛ ne wo Nyankopɔn ɛkasa na sɛ bia wɔtamfo no wontumi enyina kono bio a sɛ yɛhyɛ wo so abɔ mpaye wɔ amane abɔ mpaye twerɛ kronkron ne sɛ na sɛ yɛbɔ mpaye a wo Nyankopɔn na sumdue a atrante ase nyinaa so no bɛhwɛ yɛ akoma ne yɛ adwene so Kristo Yesu mu Ante wo Nyankopɔn ɛhwɛ yɛ na akoma ne yɛ adwene so wɔmmoto ebinom honhom kɔfa mu a na wɔn makum wɔn ho nanso wo Nyankopɔn ne nko a no kɔfa honhom kɔfa mu sɛ den kora na wonku ho afiri sɛ ade edi ma wo Nyankopɔn bɔ ho ban no ɛyɛ adwene ne akoma no de ane sɛ wɔde ɔre nyinaa bɛhyɛ wo Nyankopɔn na saa bere deɛ mama yɛntie yɛnnua baako a wɔfiri MCGI anaasɛ Members Church of God International gyedie mu asɛm na nenam ne ba a wɔbɛka asafo ne so asafo ne ho so ama ɔno nso aba asafo ne mu bi Dati kami nga kaanib sa Assemblies of God and then ang akong kanene yɛkɔ Assemblies of God meba a ɔtɔ mmienu no wɔno na odi nkan tii brother Eli ne nkyerɛkyerɛ ntete atempɔn no na ɔsɔ TV no wɔka kyerɛ so ɔsɔfoɔ wei ɔkyerɛ adeɛ paa o ɔyɛ ɔsɔfoɔ a wɔkyerɛ adeɛ paa ɛfiri sɛ nea wɔkyerɛkyerɛ nyinaa nam twerɛ kronkron no so na debia no wotie no wɔ TV so enti ɔbɔ asu yɛ me na mehwɛ sɛ mɛyɛ ne bɔne mebisa sɛ he na wokɔ ka sɛ maame bɛkɔbɔ asu wɔ MCGI asafo no mu mɛma wo nkɔ saa sɔre no mɛma wo nkɔ tete atempɔn no wantie me ɛna wɔbɔ asu wieɛ no bɛtaataa na ama afe ne mu kora yɛ de no wo ha ne sɛn obi a wakɔ suku aduru akyire hwɛ sɛ na wasie so wohwɛ sika tetentene na bia na meteatea no ɛfiri sɛ na wɔni adwuma da bia na wɔtie brother Eli sɛ wɔkɔ asɔre a memma ne sika nti memmo mu na mehoo ne werɛ na abɔsome mmiɛnsa akyire no mɛba bɛma no nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ asu ma mekɔ kurom o ɔkɔyin mɛkɔ Davao na hɔ nso ɛwɔkɔ yɛ deɛ bɛkɔbɔ asu ɔkyena ɛbɛbɔ masu wo nso wokɔbɔ asu ɔwɔ sɔhwɛ twerɛ woyɛ bɛrima wopɛ afirifi a masɛ sika bebree no awɔ mo ho na wode wɔsom bɛkɔ akɔsesa baama biribiara nsi ne kwan ɛti wɔkɔɔ Davao ɛberɛ a wɔn kɔka asafo ne ho no mehwɛ wɔn suban na metumi hunu sɛ sonsoni aba wɔn ntam da bia no wɔn ko ntɔkwa ɛfiri sɛ na wɔn nka ɔbɛyɛ nnuanom wɔ asafo no mu no wɔn ntam abɛyɛ dɛ wɔn kɔ asɔre bom nti da madwene sɛ nkyerɛkyerɛ bɛn paa no wɔn mo kyerɛkyerɛ no ho nti a atumi asesa wɔn suban saa nti da koro bi abra na yɛdidi wɔ fimi bisa wɔn mo sɛ nkyerɛkyerɛ bɛn na wɔn mo tie ɔmo tie no wɔn mo asɔre dɛm hɔ sɛ mehunu wɔn mo nkyerɛkyerɛ na maame metumi aka nkyerɛkyerɛ ne bi akyerɛ wo ɛyɛ dwoɔda yɛ wɔ asubɔ nkyerɛkyerɛ ɔpɛ sɛ wɔn nso ba betie bi ana nti mekɔtie asubɔ nkyerɛkyerɛ ne bi mekɔhyia da mo hɔ no mo ntɛm afei brother Eli ahyɛ ase na m'ani agye
menya ne gye atenka bi wɔ me mu abra ye wies enkyerɛkyerɛ no menya ye kra nka yampom apɛsɛ metoa so entabra ye ka kyerɛ me sɛ yɛsubɔ bɛkɔ so wɔ edigos no metoa so metie asubɔ nkyerɛkyerɛ ɛhɔ ne yɛbɔ masuo na bɛda wo Nyankopɔn ase sɛ memma enti yɛtumi afrɛ ma ba safoni mu na ano ne mesua hunu sɛ meba no etwa ne sɔhwɛ sister Janelle so mete ye na wɔfa enkyerɛkyerɛ ma ba bɛyɛ asɔre mpanifuo no bi na mepɛsɛ nkɔkɔ Saudi akɔyɛ adwuma ne wɔfa ma na adwuma wɔ Saudi Arabia anadwo no meda ma ntumi anna adeɛ biara brother Eli kaeɛ no mekae ne nyinaa ante empa ya mebɔ ya ne sɛ Awurade boa me wɔ me haw mu ɛfiri sɛ me nkwa me ntumi nyɛ na asedanka wo Nyankopɔn sɛ watie me mpaebɔ akra nkakra ayɛ me ho atɔ me meda wo Nyankopɔn ase wonya ayɛ no hɔ me man nan no wɔn yɛ anuanom wɔ asafoni mu emu mienu ɛyɛ obi a wodi asa baako nso ɛyɛ asɔrepani na meyɛ ne wɔfa meyɛ me maame nua no meyɛ ante deɛ ɔno ne bufu ntɛntɛm kakra ne bu afu ɛnɛ deɛ na ne bu mfu ntɛntɛm bio na wɔhwɛ sɛ ne wɔsisiesie no ho no a asesante sɛ kane no meme deɛ ɛyɛ nsakyerɛeɛ sononko bi a mahunu sɛ asi wɔ n'abrabɔ mɛbrɛ di kan mahunu sɛ mesewa wɔboa nipa sɛ mpo de wɔboa pii nti otumi boa nipa pii no akyɛ ne sɛ mɛwɔ senior high school na mehyia mesewa Dwene menimu no sɛ nyɔnko ɛne ne tempote mu da biara no wodi ne matem atɔda na ne bere wɔn mo so danda ina wɔteatea wɔn mo saa na ne yemu yi na so wɔkwan bi so no sɛsia de ne yemu ayɛ ne yemu yɛ paa ɔne ne ma no kasa sumdwie mu ne nana no mpo ɔmo ba ne nkyɛn wɔ fie a wɔgye wɔn mo fɛw so ɔno no wodi akɔneaba Wobɛtumi aka sɛ sɛsia de wɔdwene afoforo ho kora kyɛn no no anum sɛ saa na yɛkyerɛkyerɛ wɔn mo wɔn asɔre a wɔn kɔ ampa antigelin nsakyerɛeɛ aba ne mu adeɛ metumi atu yɛnuanomfoɔ ne sɛ nsakyerɛeɛ kɛseɛ bi ba a ɛne kwan sɛ yɛma yɛmfiri nsɛm ama yɛntoa so meden de sister Evangelic Candelaida na yɛne me gyedie mu asɛm asedanka wo Nyankopɔn At sa atin pong patuloy na layuning maipalaganap ang paggawa ng pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. Abra ye na ye boy ho modern si ye beye papa. Ye ada wo do adi akyerɛ nyɔnko nipa no. Ye de hwehwɛmu bi aba abɛto dwa. Ye hwehwɛmu. Iho, Mari, Iho. Ano kayo?
Maghahatid sana Eba, pagkain nitong apo ko nasa hospital. na wokro. Maghahatid ako ng pagkain ng apo kong nasa hospital sa DGH. Kanya lang ang aking... Be koma me ba aduane wo ayaresabea. Wala akong perang pamasahe. Pwede ba akong makaandar? Minni sika me de be fa kai akọ Wobɛtumi de makọ. Sinabi niya po, pupunta daw po siya sa provincial dahil may pasyente daw po siya. Eh, sabi niya po, wala po siyang naubos ang pera niya. Kaya ako naman po. Na mebuwa na verso ni sika. Sakay siya. Tsaka malapit naman po eh. Kaya, saka may edad po siya, kaya sinakay ko po siya. Hindi naman po ako dahil minsan pag may nakikita pong mga... Na mebuwa no. nabutan ko sila. Afese. Atora me hunu nipa wo mosre made ya menso mema wo no. Sa tao eh. Mema na 20 pesos. Pag may puso ka, maano mo yun, mararamdaman mo yun. Na se o wa badaya ana o wa akoma da o yemu obi wo ahokyerem na osre wo ho mo abebuwa no. Maghahatid lang po ako ng pagkain ng bantay ng apo ko sa hospital. Wala po kasi ang pamasahe. Pwede po makisakay. Na minni sika o Wobɛtumi de makọ. Be koma me na aduane wo ayaresabea. Kasi po, ala daw pong pamasahe, nakakaawa naman. Tapos nasa ospital. O maghahatid ng ng pagkain. Alam naman natin yung buhay ng mahirap. Hindi naman natutulungan basta Na yenim said ye nipa bra bositi. damdamin ng mahirap tapos walang wala. Ye no kwan betumi afa so aboa ye no ho ye no. Ever say yenim ahiafo watenka. Siyempre bilang mahirap nakukonsensya ka naman at natanasan mo naman din naman yung ganung buhay. Kaya maganda yung tumutulong. Na se obi wa ahokyere no amoa na wa honi betetew. Maganda sa paningin ng Panginoon, di ba? Maganda tapos tutularan tayo ng kapwa natin. Hindi naman masamang tumulong. Nipa just anya bone se behwe nipa asua bidibi o. Oboa nipa bone biara ni mo. Eno ne ade a yeyo. Ano mo rin yung buhay, kung paano. Nti anya sika ni yehwehwe. Kaya sa katulad namin na may tumulong sa kapwa, maluwag sa damdamin namin yun, bukal sa puso namin yun. Kaya nasa na namin yun, sa tagal ko na namamasada. Marami na rin ako natulungan na wala. Isan, nagpapahatid, walang pera. Nagtatapat naman, alam mo naman yung tao na nagtatapat. Wala, siyempre tutulungan natin yun. Hanggat kaya, hanggat may hindi naman kasi awalan. Mas masaya pag nakakatulong tayo sa kapwa natin. Ganun yung... Oyo, we papa wo mo ka. Wala na, may nang kang naiwanan na maganda sa kapwa mo. Maganda yung papamarisan ka, di ba? Yun po yung ko. Kaya wala namang problema. Ang pagtulong naman, hindi naman natin hinihinga ng kapalit yan. Di ba? Na yaya papa bra yan hwehwe biribiara mfira na mu mfi nipa biara nkyɛn. Magdadala raw siya ng pagkain sa provincial sapo niya. Eh, wala raw siyang pamasahe kaya sinabay. Na Kung ano ikaya wakanse wode aduane kwa yaresabea koma ne ba. Marami naman tumutulong di ba? Nagbibigay ng donasyon, gano'n. Kaya kumbaga sa marami talaga. Wala namang masama kung tutulong tayo. That's wohwe na anim sa de tie. Pwede po ba akong makisakay? Lang po ako ng pagkain para sa apo ko. Kanya lang, wala po akong pera. Okay lang po. Saan po ba? Hospital? Na me ose menesika o. Wede aduane koma me nana ewa yaresabea. Pag naman din po kami, saka naman din po. Parang siyempre, nakakaano naman din po.
Kadalasan naman din po kasi pag may nagano, sinasakay ko naman din. Mas okay po sa akin. Emperor P, you know, say, obi epe biribi say ya. Ya the mawon. Anya ni panyina na wuska. Na wasere me ho mwa. Nti mantwentwa me na ase kora se meboa. Ebese wa ye passenger wo hia se ye bef wo hia anaasɛ ya friend oni sika bebre. Kyerɛ sɛ Nnipa Wobɛtumi aboa no. Oboa na wonya bɔne biara. Eba mini sika o. Salamat sa Diyos. May mga mabubuting tao pa rin sa mundo. Pagpalain ka naman ng Panginoon, anak. Salamat sa Diyos. Kasi hindi naman po lahat ng tao meron. Kailangan kung sinong nangangailangan. Again, di pengina na wiska. Sabi nga, kung sino nagugutom pakainin, kung sino nauuhaw pa. Ante sa obi wa ho twere mu a. Obi biara accommodate no no man aduane ni. Man aduane ni se su kom na man nsuo no. Na ade a wobɛyɛ aboa wo nyɔnko nipa no. Bonso won sa bɛka. Awese ase a yɛtene de yɛte ase mpre ba akopɛ. Awese anya bɔne so bɛboa wo bi. Anti wona wo hwɛ no. Sɛ nipa no hia biribi a ma no de yɛsɛ no. Sade be Wobɛtumi de anigye ne ahotɔ atena. Me de no koma me na wa yare sabia. Wala naman tayong angade kung ba gusto ko lang din makatulong sa kanya. Ala siyang pamasahe. Papunta naman din ako doon. Okay lang sa akin. Pasa me buwan oni ka sika. Lalo na sa mga walang-wala. Yan anigye atenka enka ko mo ne hwe. Hindi lang naman ako na gumagawa ng ganyan. Basta sa akin lang magsabi lang ng totoo. Anti sa buwan ni pa bisa me die. Sige, sakay. Okay lang sa akin. Kahit na Yɛbɛtumi aboa wo so mu ni sika. tulong lang po tayo kung hanggang sa kaya natin na tulad po ng ate. Yɛbɛboa wo mu sɛ ne yɛbɛtumi biara. Tulungan po natin kasi hindi naman magdudulot ng masama. Kasi amame abrewa no wehia moa. Enim sɛ papa biara bɛyɛ nwie wɔ bɔne mu. Na lumapit sa'yo. Wobɛhunu sɛ onipa no ni oni ɛyɛ ka sika. Wa mesra kra na wa mu firi wo pemboa na firi sɛ yɛ akwanya Onyankopɔn de amaye. Sade yɛ bɛ ayɛbɛtumi ayɛ papa. Onyankopɔn de wasi wɔ sɛ nakode. Twerɛ kronkron ka no wɔ 1 John 3:17. Na do wo wi ase asetena de. Na wo hunu ni nua sɛ ahia no no wɔ bɔ na yemunwino no. Na Nyankopɔn dɔ no tene mu sɛn. Paanong mananahan ang pag-ibig ng Diyos sa Kanya? Huwag niyo ipagkakait pag nakita niyo mga kapatid. Kasi hindi naman lahat ng bagay makikita mo eh. Na sa wo wi ase mo asetena de mfa nkame. Huwag mo nang intayin. De sɛ no. Pagkakataon mo yun para gumawa ng mabuti. Pero sa akwanya ma yan siya bɛyɛ papa. Sa pagkakataong ito, atin namang puntahan na ang ating pong mga kapatid sa Cadiz City upang ating alamin. Tumamayang ko yun yan ma Cadiz City. Ang ating sa tulong ng Diyos ay yan ko yun yan ma kayin ho. Ya tumi ayaw mo papa, wanyan ko pon mo wan na humubro. Sister Divine Bulanon upang bigyan tayo ng detalye. Sister Divine, magandang gabi sa inyong muli dyan. Yes po, kuya. Malipayon na kagabi. Na, yan misa yan niya ba Divine. Na wamo yan di. Ewo mo. At salamat po sa Diyos sa isang... Yan niya naman niya tiyefuo. Yada wanyan ko pon wasi. Tayo dito sa
Sayansa Tumiaka Quenya Pay. Yako Cardiff City, Negros Occidental. Yane Yenu Yanumwa. Free MCGI, Cadiz City. One more Kayano, another. One year in Krumufu, Timamufua, a war barangay, Hadantak City. At kuya, makakasama po natin si Kuya Joseph Espinosa, ang isa po sa residente Na openi Joseph Espinosa ni. Timamufua mo ba ako wahay? Ano brother Ramil, awa betray na sa masyamay. Salamat po sa Diyos. Ano po ba kuya ang inyong hanap buhay? Asadan ka winyang kupon. Hudhud sa Sinda. So, kuya, yung pangunahing harap buhay daw po nila is panghuhuli ng isda at panghuhuli ng mga na medyo mami ya pa na sa machinam. So, kuya, paano niyo po ana suhiri alamang? Ano po yung ginagamit po ninyo? Pukot ka gawayan, ginasudsod lang para madakpan ng mga hipon ka pasayan. So yung pangunahing ginagamit daw po nila is yung net daw po ay parang inilalagay sa kawayan at yun ang nagsisilbi nilang gamit. Tinatawag nila itong sudsod po. Dahil po dyan, kuya, ang mga kapatid po natin sa Cadiz, MCGI Cadiz City Chapter ay nagkaisa upang maabutan po sila, ang atin po mga kababayan, ng lambat, nylon, tsaka tingga at syempre po kaunting grocery package. At kuya, sa isang araw po gaano po ba karami ang inyong nakukuha? Depende sa chimpo, ma'am. May araong lain ng chimpo, makakuha lang kami sang tag 5 ka litsi nga pasayan. Kung amo lang kag tag 7 amo lang, ma'am. So yung huli po nila ay nakadepende raw po sa panahon. Minsan po 5 lata, minsan naman po ya chechen nam abra semu atoda ya inshada nyabi 17 cans 15 cans ni yenya Kita mo po dito. na woton wa ahena ya wunya menya ya 500 atoda so 200 na 300 pesos po kapag naubos at ang pinakamababa daw po ay 200 to 300 pesos daw po. Menya ya 500 pesos anaasɛ 200 pesos awo de bagan na sika mu a Time rin po ba na hindi ito nabibili? ɛyɛ 50 cedis. Time nga maubos, meron man time nga hindi maubos. Kung hindi maubos, balik na lang namon ano lang. So may mga panahon daw po na hindi po talaga nauubos yung mga huli nilang alamang. So na atoda dinadala na lang po sa kanilang bahay at inuulam. yɛntumi ntɔn no nyinaa nwie nti yɛde kɔ fie ne yɛsan akɔnoa yɛ adeɛ we nyɛ nam no nyinaa ne yɛtumi ɛtɔn nti adeɛn na nneɛma a mopɛ yi ɛbɛtumi ayɛ de aboa mo. Salamat gid kami nga nakataga mo sang lambat sa amon nga bago. Kaya naman kuya, nagpapasalamat po sila ng lubos sapagkat kung sa kanila lang po ay wala po talaga daw po silang na yamo da wo nyankopɔn ase firi sɛ wɔn mo ankasa mu ni sika a wɔde kɔ akɔtɔ net anaasɛ asaw na wɔn de adi wɔn dwuma wɔn daadaa setena mu. O asɛm bi ka kyerɛ yɛtiefo ana ang mambang lang. Salamat gid sa sa bulig mo na no nga matag. Maraming salamat daw po kuya sa tulong na ito na ipinagkaloob sa kanila ng MCGI. Nayada mo ase pa sa MCGI abɛyɛ yɛn mmoa papa te sɛ yɛasedan ka wɔ Nyankopɔn brother Daniel wɔ akwanya pa yɛn nsa kan Ayan po kuya, meron din pong pagbati ang ating mga kapatid dito sa Cadiz City. na yɛn nuanom free Cadiz City nso wɔ nkyea kɔma mo MCGI adwene nnipa ho na MCGI hyerɛn. Back to you po kuya, salamat po sa Diyos. Madam nyinaa
Maraming salamat, Sister Divine Bulanon, at sa lahat po ng ating mga kapatid na kasama natin ngayon dyan. Na Sister Divine. Sa virtual audience at lahat po ng mga sumusubaybay sa atin. Ane wana wa humane so. Sa lahat ng mga Ne wana wutie yen wo wiase afa na nyina. Yan my Free Members Church of God International sa MCGI. Mon shiro na mo mino nipa ho da. ng Diyos sa ating mga kapwa-tao. Isang charity event ang muli pong Ayase bɛda yen doe di akyerɛ yan ko nipa. members ng Church of God. Na yen my Free MCGI. Anaasɛ Members Church of God International. I say MCGI shrine. Na MCGI dwene nipa ho. Livelihood mi dito barangay Dalikan Kapar. Na yadwuma yɛyɛ no wɔ barangay Dalinkan ha yɛ kuayo. Na yɛdua kwadu, chayote, amo ɛna beans. Trabaho da agpakanda ti baboy no adda ngumnoawan ti agtugtugaw da tababakod Na sɛ biribie ni hanom a yɛn mpanimfoɔ no ano yɛkeka yɛn nsa si ani kɔ afuom. Palalong iyaman tay inanusan yung ay umalis na ay ng pasya tay yaliw na yɛne agye yɛda wɔ Nyankopɔn ase ɛfiri sɛ yɛn bɛtumi aboa yɛn ama yɛn mmerewa ne yɛn nkɔkora a wɔha yi ho ayɛ dene na yɛda mo ase pii esiane sɛ mo aba abɛma yɛn nhyira kɛseɛ te sɛ nti yɛda mo ase na yɛgyina yɛn akura asefoɔ wɔ ha no anan mu da mo ase wɔ aba nneɛma a mode abrɛ yɛn nneɛma papa ma asan so ama yɛn nnuane adi na wɔn a ɛba yɛn nyinaa yɛda mo ase. We're very blessed, grateful. Na yɛyɛ nhyira bebree. Sɛ yɛni agye me nana baa ne me nana barima ɔmo ani agye mohunu sɛneɛ anigyeɛ ne sɛdeɛ ahyɛ wɔ ne mfunu mu ma sɛ mmɔde nhyira te sɛ yɛabɛdom wɔn nti yɛda wɔn a ɛbɛboa yɛn nyinaa no ase na wɔn a ɛkeka nsa si ani de dwumadie hyehyɛ soɔ no da mo nyinaa ase. Na many assemblyman na mo ha yi de mo abɛyɛ ama yɛn mo a mo free MCGI ba yɛ many agye yɛn yɛ mo wakɛse a yɛntumi mfa hwentua mo so kan wie. Bilang sangkap ng katawan, bilang bahagi ng bayan, kasama ka sa Na
Yɛka wɔ Nyankopɔn ne mamfoɔ ho die. Yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ wɔafrɛ ne apae wɔ Nyankopɔn na wɔfrɛ no animuonyam mu aka. Wɔ Nyankopɔn na wɔfrɛ yɛn firi sum mu no yɛtumi adi ho adanseɛ sɛ yɛwɔ han mu. Ɛne sɛ mama mɔka ne yɛnhyerɛn nnipa anim. Ɛyɛ ne sɛn. Mama wɔn mu hunu mu nnwuma pa. Na yɛnkyerɛ sɛ mɔka wɔn a wɔyɛ papa ho bi. Muli po ang aming paanyaya sa inyo para po sa ating nalalapit na mass indoctrination. Na yɛyɛretɔn sa afra mo. Aba yɛ na subɔn kyerɛkyerɛ sɛ April 24 adwoɔda wɔ Philippia man no mmerɛ mu. Na anɔpa Ghana ha yɛbɛyɛ anɔpa du baako ma yɛn check yɛ mmerɛ no. Mobɛtumi nso like no ma subscribe to yɛn MCGI channel ɛna yɛn MCGI Digital Clinic Hotline. Edi dwumada biara Wobɛtumi afrɛ asrɛ afutu na mabra bomu mapɔmɔdene mu akwankyerɛ ne afutu. Na ɛmfa ho ne aman na Oforisuo kasa wɔka wedeɛ. Wobɛtumi de yɛn asom. Yɛbɔta yɛn nyinaa sɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn tena ne akondeɛ. Na yɛn mu no yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ wɔama yɛn akwanya pa a ɛte sɛ animuonyam ne yɛyɛ yɛn ka wɔ Nyankopɔn daadaa. Bio yɛde anwum yi bɛgya mo kwan. Anwum yi akyerɛ yɛn sɛ ɛyɛ ade papa sɛ To God be the glory. Magandang gabi po. Na yɛda mo ase bebree. Animuonyam ne yɛyɛ yɛn ka wɔ Nyankopɔn. Mo nyinaa adwo. Kahit alam kong hindi ka interesado sa aking mga kwento, pagtiisan mo sana kung ako man ay Nim sɛ wompɛ m'asɛm watie deɛ. tuloy mo sana akong pagtiyagaan hanggang sa uling sandali. Sɛ medwen sɛ ɔkɛtɛ so kora na amaabu mfu mesrɛ wɔ sɛ Nyame ho abokyerɛ. Isipin mo na ako'y nagpapahinga lang. Huwag kang mangamba. Na fa ne sɛ mekɔma hɔ megyee mu. Na sɛ mpo mekɔ koraa no a Mayroong mga katanungan, sino, ano, bakit, saan, kailan kaya makikita ganap na kasagutan. Akala ko sa pagtanda, lubos ko nang malalaman, bagay na nung ako'y bata, hiwagan ng buhay. Ngunit ngayon'y naunawa, lawak ng iyong kabutihan, pamana mo'y sa langit pa, magliliwanag ng tunay. Kay sarap mabuhay ng kasama ka, mahirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa, sa iyong paraiso
magkasama. Nooy di naluluha pa, ligaya ay walang hanggan. Kay sarap mabuhay ng kasama ka. Mahirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa. Sa iyong paraiso. Kay sarap mabuhay ng kasama ka. Mahirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa. Sa iyong paraiso. Ay isasama. Makakapiling ka. Muli po mga kapatid at mga kababayan, sama-sama po tayong manalangin sa Diyos. Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, muli ka po namin amang pinasasalamatan sa isa pang mabuting pagkakataong niloob mo upang kami ay magkapisan. Magamit mo po ang iyong bayan sa pakikibahagi ng iyong mga anak sa iba't ibang dako upang maabot ang aming mga kapwa, ang aming mga kapatid, ang mga higit na nangangailangan. Salamat po, Ama, pinanday mo po ang puso ng iyong bayan upang magkaroon ng damdaming umalalay sa nahihirapan. Sa watanat na wamamfo akoma. Na yɛgyina yɛatumi anya wɔ pɛpɛ bi sɛ yɛbɛboa wɔn a wɔahohiahia mu. Na sɛ wɔn dodoɔ no ayɛ hiafoɔ koraa no a wama yɛn ahonim pa a ɛbɛsua sɛ ɛbɛnya abotire na nnipa papa. Yɛda wo ase wɔ wayɛ mu yie ne wɔ nnipa a wɔde ahyɛ nnipa wabɔ wɔn no akoma mu. Sɛ yɛwɔ pa a yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na yɛntena mu na yɛtumi ayɛ de yɛtene wɔ w'anim. Na yɛsrɛ wo sɛ nam w'asafo yi so bɔ yɛn ho ban na yɛtumi aka wɔ Nyankopɔn a wafrɛ yɛn kɛseyɛ mu waka. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Na yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho berɛ a yɛn nyinaa yɛbom ne yɛsom wo akɔpem berɛ dodoɔ a wobɛma yɛ kwan na yɛatumi atena ase. Na yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ na yɛatumi de yɛho asi wɔ sɛ wɔtena ne akondeɛ. Yɛda wo ase pii wɔ w'adɔeɛ ne wɔ nnipa nyinaa mu wɔ yɛn Awurade ne Agyenkwa Yesu din mu. Amen. At ngayon tanggapin natin ng walang hanggang basbas. Mamay na yan sangka daang kwa insura ne abaye na free ne jawo soro nkyɛn. Adom nkwagye ne ayaresa free ne Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mo nkabɔ mu. Ene nyinaa mu hene.
na yɛn mma mu hene sɛsia na daa ne da nyinaa. Amen.